awia yi na eye wuku ada twedi amponsa no antra ne munchira wate oba Sompa FM 98.9 Facebook oni ebedi asiamu ni adi nkommo ewo ho enema memfuma futu samma uhia eye papa sada metrasia metufo no maka wonsam ama wahunu sampa twedi ampon sedu asisi se wiase no enema bi wo no me wo se esie na asie ne wo se to no e wo se to ana to wo me pacho menkai ena me na nwene se obi haw akoso a obi tie o obi haw yesi obi haw akoso a obi eya na intensi ewo mprempi mu saa na me de menim no de was a two obi a ana to no no obi a ne na soro chen enti ekwan a wo be fa so abewuo no anya saa kwan na me be fa so abewuo eya obi a ni wonu mu ani wo no obi wo se o intensi sempo ka konya nkwansia ne anyina tim ne ebewu a bibu hu so obi ni ti ana kobo baabi na ma ne ye dai ehwere ne nkwa wuti hu so obi nso so ebia ne bo ana kobo baabi na ma ne ye dai ehwere ne nkwa obi nso so ebia bahu na bibi wo ne tirim ana ma ne hwere ne nkwa obi nso so ebia na ka ne kwa no ankwansia ne besie na ma ni pie eto abonte na ka na asafa ni tiri so enti eya na kwan ye befa so a eya kwansia ana di wo na ba de nanso kwan ye fa so ma obi awu ye no eya soronko edu obi behu ebi anu at front na ka ne pim ye no animu na mwa na be mia na tare na akuno ya na ye sa na tie de me ka kwasi nyina ne se obrawe ya ye namu no esun obia ene ne sebre nkrabia obia de ba asasi so no eya nkura de entu obi de nko enu nti na mpanyin hwe ya na omo se esunu obrekuo ne kra ana esunu aboa de akroma anase aboa kokon so ne kra enti ya kra no ense enti nkrabia ya de ba asasi so no ense ense enti na ya wu obi ana obeye kwadwa friye ba ya wu obi nso ya be fra no kwadwa di a ntie anasa ya wu obi no ya fra no anto na chese wa meto ne nua ne na neja wa meto obi a enti ya fra na ne na to kwa me anto kire se wa ma meto obi a won se de sitie no ya wu obi wo no mo ya wu no no enya abedi nto ne etu yo ba ne aba ba fra no se ono de ya fra no kwasi abebrese efrise wa ba brabo mu abedi ensenseme wati ase ya wu obi no ni aba ba to na kwaso nyame che yesi osoro ana de na ye dai ache ye sa na tie akora bi wo no ma ya wu no a ne hu nsira ne sasa papa di na kire nti ne ya to ne nsira ba sa na tie ya fra obi bedi ako oba brabo mu nyina no wonfa na hogono so efiri ne mofrase ene wadi ako abesi ba bi a waduro no enti efra ne bedi ako sa anatie enti eya manhwe wasa so mfansa eya manhwe obi asa so mfansa wasa efiri se ade a me kwaku meye beye me yie no ebia na ya kwadwo wo ya ensi wiye ade a me kwabena meye beye me yie no ebia na wo di kofi wo ya ensi wiye me pacho tie me ka asem bia kyerɛw enton ne nton ye nyina ya busua obi a bo nton de nanso nton bi ne nton bi enye pe nton bi ma yedie nton bi nso ho no mu a eyeden se wan se wo ho dene a enye yie ya wo iso ani ya wo Jacob ani ya di so nsira ma Jacob ye wie ya no na ba ka no me eja dome ne ba enye yie
enti asɛm a ɔka kyerɛ Esau ne sɛ wo kentene wo ho na sɛ wo bɔbra ensakraye betimi ayɛ dɛ asi enti ebia na wo yɛ lucky wo kopie Jacob abusuam enti nsra da wo so ana bi nso a na wo de wo te sɛ Esau enti wo kopie Esau abusuam wo de ne de gye sɛ wo yere wo ho nyɛ saa enye yie de obi di ne nsa besom bia na ayɛ nhyira obi nso so de gye so nya adagye no nɛkya ansa na ayɛ yie gye so nya adagye gusu nsuo ansa na ayɛ yie ɛnɔbaya yɛ dua no ebia ne die o sɛ wudua ntɔɔsi nsutɔ bere a ɛyɛ awo mmara ho bebree because nsuo tɔ na kyerɛ gu so na emom sɛ wukɔdua ntɔɔsi pɛ bere a gye sɛ waa wopɛ kwan a bɛfa so a wodi nsuo bɛgu ntɔɔsi no so ansa na ntɔɔsi na ayɛ yie sɛ wutumi yɛ ne yɛ yie ne ba saa bere ne sɛ nsuo ntɔ na ntɔɔsi yɛ ɛɛdene nti ntɔɔsi yɛ ana ho ɔdene enti ɛbɛma ne boɔ bɛyɛ den na bere a nsuo tɔ bebree na nsuo tɔ gu nɔbayɛ soɔ ɛma ntɔɔsi yɛ frɔmfrɔm no yɛsi ntɔɔsi abɛyɛ dɛ abɛbu tie meka asɛm bi akyerɛw wonya abotrɛ na abɔ ɔbra na fiti na wohwɛ ma ɛyɛ yie a ɛbɛdane aboɔden de ma wo na mmom sɛ wotena ase na wosankaa wo nan ne wo nsa akyere gu wo bo na wo se wo deɛ kwadwa afiri yie enti wo tena ase na afiri wa wo nam wa no akohyia no afa mepakyɛ yɛyɛ ne saa enye yie obi ɛba wiase ade a ne maame ne papa hwehwɛ afiri ne hɔ nyinaa ne sɛ ɔsɔre ɔmfa buku no ntena ho no ɔnyɛ dɛ onsua deɛ wɔn hwehwɛ afiri ne hɔ no sukuu bia wɔbɛkɔ ne wiase bia yɛabɔ na ahono ba sɛ sukuu bia pɛ sɛ ɔkɔ bia mede wo bɛyɛ dɛ mede wo bɛkɔ ba wo deɛ ne te sɛ wo deɛ ne deɛ yɛka kyerɛ sɛ nsɛ nyɛ adwuma nyɛ dɛ enidi wo deɛ ne sɛ wo deɛ ne deɛ yɛka kyerɛ wo sɛ ɔbra ɛne waawabɔ wo deɛ ne deɛ yɛka kyerɛ wo sɛ wo furu dua paa ne ɛyɛ dɛ yɛpia you know me ka asɛm bi ana akyerɛ wo me ka asɛm bi na akyerɛ wo yɛwɔ mysteries ɛwɔ abrabɔ wɔ mu wɔnhunu kasa yɛtaa ka no wɔ fie a wɔnhwɛ ho sɛ de obesi abɔ ɔbra enti wo fie kasa ne sɛ wo fie kasa ne sɛ yere ho wie SS ne yɛmfa nto kwan yere ho sua adwuma ne yɛmfa nto kwan anaasɛ wo deɛ ne sɛ yere ho kɔ sukuu na wo wie gya SS na yɛde wasua adwuma ɛma wo hunu baabi a woyɛ dɛ wo fire obi deɛ no yɛse wo wie sukuu na yɛpɛ kuna mo awale na ɔde wakɔto adwuma mu obi deɛ no yɛse wo wie sukuu na yɛde wo kɔma agya ata wɔ sunya magazine na wakyerɛ ofita adwuma no matter how intelligent you are and no any the least your parents can afford enti wɔn baabi a yɛde wani akyerɛ no enti wotie wo fie kasa ɛma ɔhunu sɛ deɛ osi bɔ ɔbra enti awia yi asɛm a meka kyerɛ nyinaa ne sɛ woyɛ abranteɛ woyɛ ababaawa wasi so woba bra mepatwo tie kasa yɛtaa ka no wɔ fie ɔmafra bram kasa bɛ na ne yɛka no wɔ fie na yɛka deɛ asɛm ɛwɔ hɔ a meba we de obekɔ school meba we de me bomɔden asɛm de ne bɛkɔ police meba we de me bomɔden asɛm de ne bɛkɔ soja you know yɛ title nsɛm bi saa ofie kasa ne sɛ wo ofie kasa ɛne sɛ ɛyɛ saa na abrabɔ no ɛteɛ meda ase nyame ɔhyira na ɔntena nim ɛnkyerɛw aha Sompa 98.9 mafutu sɛ mam de ma awia yi ɛno no mebu ofie kasa ne sɛ memfa nkyɛma atiefo hana nyansa no wɔ yes tie ha fato Sompa 98.9 anaasɛ fa ko Facebook ka me former station na me wɔ jingle bi saa na me bɔ hana nyansa hana nyansa wɔ me bɔ ane nkrɔfo bɔ afu David na bɔ afu sɛ
also okay also with marker so obi anso bi akwan yes say atiefo no na atiefo no so ne ga say hana nyansa yes nyansa efie nyansa na ye de bobra no that's right hana guo ye nche adwomufo ma ni nyina yes ye ma me ma mo odwom enra me namoa na abrante bi hia me no ne medi nkomo na o ka che me say idua wi a edwom ho enya asam keto akora so mu tie nyansa chese ana empanimfo wo kure mu agi program na to mu say ye de fa adwene ye ka asem a eboa brabo ma brabo tumpon ana o te ho no mu a wankasa it prepares you for life. Yes enti tambia ne ye say no mo chanya that's right nyansa de wo ha pa that's right na tie fon so num nyansa yes dom so fra mo kanya nyasam papa de no mo nyansa nkwa na papa de no mo nyina ase efie kasa na te se kasa be na ne wo fie hwe ho so yi wunim kasa ehu pa ba ko wutin wo fie a ehu ba ko no on se hwe ho so yi no ne kasa bi na nam wanim no wachi ebi ni ho ya kana sa akyere ho di efie de we akora na osisu a wo pagya na no ya ka akyere ho so asa piepie o ya ba obema o hwe ho so yi na wanim no wachi bi ni ho nti no senyame amwa no ahwe ho so yi na wo kodi nsema se ba se wi no akonom na yakwache wo geto ana yesi yentua 7,000 5,000 ye beka je ye 1000 kwa omunya ye ba ya ne beka je se ye ka kire o ntino o de se ni kobra ndu be kwa aba 2 years abe kwa aba ntino o so hwa so yi se suku ni ade wo koso a ye ka kire se onim se abusu ana ye mfa we ya ni nkomo no onim se abusu yi wo koi o maame ma propro ma bosu me last wa de ma yi a me de ko school fees o ko no kusua de yes so felia o wi nyina no because sika bia ni wadu ko school bia bi ye ni ba ye ntrele o enti ye fie ho obi a ko school bia nu a wa feli da yes o ko no the mentality e wo trim ni say ba bia wo firi ba no o firi jamu na ba say me fie o kra ss ne ye mpede wa ko nti ne se wonya opportunity na ko na ko failure wan na e ko twere e mo zika se fa ko twere no be ana se wan na be mo zika se ye se mo akotwere school fufu me kai we don't wan ka wawie ana jesus no utimi twade a na ye hwese ye betimi aboa de wa kwa eno no za wan twa jesus na ye hwese ebia wawie school no ye hwese ebia ba ya ya nwu bi ya galon be edudia nti eno no wawie school na wo twa na ebia ye koton na no ye de no de wako na sa pepepe me kai say me do 3rd year ye me ko 4 years senior high school 3rd year me classmate for me be control of deck that's right and me guy ba ko bi onya single number kra onya 8 no of deck ni no ye kra say man ntwedi no me use focus there on try was because that's right that time no team there ko university o control of deck enya single number 8 yes that binya to omom twa no bia etwa kama ananka mo pa omo go school nukra po because o turn of deck na obetime ere omo da twa was ni try but you yeah na ga binya me register o yeah ko no na ke pen of deck ni bi atwere o na me kan e wo form 2 na ke twere wi ananka no ano no but wunim wo no wasi ni kura na wo kwa twere ne kura na you know registration fee no aye problem nanka registration fee na wo kwa tua no atwere wo normal school ni kura o aye problem na won Asabee won nkrofo ma we school a mo say that school mo nyankwaje ye school fees ntia me say no deck na nya bi e betwere but sika ni ho nti no ye register wasi ni nko nya me ncha de pass ye edi sani pa no wo twere a wo de last you to say I make or break for you o kwa ka chose masa hwana mo yie kutu wana mo yie enye ba bia na so do oda mo tutu so ko sie sam benete ba no ye wadamfo a memfa nse o trim say wadamfo no sam benete ba ntino otia tete ma betiam bi otia afro ma betiam bi sam benete ba otia afro mu ampia ye betim de excavator ba bi na wo eno ni asem no ono otisie so ye wo no tusie so na wo amene ma fi na wo ofro the fact that we wadamfo yetam ye pe ai mo nye pe no kura munya mu ye nipa mo jafro bia mu ne ba but we are so no nyefe ntina nsatia nyina nye pe no brebi
Baby, me ya de bi sa na me bra panya frɛ me. Ose kwa bana hwe yo. Abekwa na asa ne se nkrakra no. Etramwa. Ben wo bu sa. Nya abekwa na wudi wo bu be. Etramwa. Listen suara anyewa. Ose etramwa. Wan hwe ya. Na ye wonsuo bi wo frɛ na jamaso. Ose jamaso gra wa kra nyi wo. Nkasa ko sa minimum a. Obi wa yo presi ni ayi o de ntimi nyi. Enti obi fie enkomo omudi ni nyina ye nkunase o. Yes. Wo de tare kura ewan no ni ehye ne oh we de ubetimi aye da bi se basre kura betua sika na wo Asabee obi yesi ye pesa wo bo degree because the fia no de okura the least certificate masters enti e was wo ko by force o enti unim wo wie SS no wantwa yamena kwa reset wantwa yesi ene sa de ayam de gisi ye tua ne ma ne ko ni akotua bribe ni ama ne ko school ba wo de ne te say wo de ne te say kokobon ko a wo admission no na me fie kokobon ko a o admission na yesi panyini bi o say unya admission na say o panyini bi a wo obi nsan ma keke ana kwa de wo san kwa wo bere na wo na go tua bribe say wo ko school yes ono no so ko school kwa na onye ye tim de ko abruchiri enti ye mi fie de upia ye kache won say krache kokobo Shawusi ye e doesn't bend nipa no o adwem boni bi ma wo but catch you say hwe ye ne wan kon sohwe mu na wo to nsohwe mu a agye se bia o bi no mfi wo yes e bi ni ho sa wo kokon ono obi akokon na wona se kan ya chewa ye de ko da court a lawyer ko na buso ni timi fa bi ma wo dikrate wo pie no Shawusi ye edo ni asem no sa wo ko tena we base na wo de wo se wo nkopad man ye because one go school na ye chewa na e do ko gina police station say ya ba obi abusu fo metua 1000 cities kwa ni nyoma ono no 1000 cities na wabo ano no yes wa amfa anya budget wo de kuma police for di no we jaawo nti ono 1000 no unu ye wodi woti na open school akono yes wo de change school fees na wo no ye jaawo se ye mfa onko na wa bra bra ko he kwa na asai nyese wo mfa hu ebi na ni ho yes o ma me nyese wo mpa wasem o ebi na ni ho nti wo pia ne ka cho se krache ko no wadamfo na pia wadamfo obusa wadamfo ndidi sei odi ne maame ne hwan ai ne maame na o store ha no no afro gina nchen hwe ho o kan yo se ne maame ye de o store me tia me o store nti wo ko no o ko ye bibi na wo woni kodi akise because wadamfo nti woni bere a woni nka wame nam yo wo no ma woni nso e ma wadamfo ne nka se madamfo ese ebo watch ya ayi Asabee de bia o koton a be ayi ebia obi use iPhone Pro Asabee ni 14 bi because ono ne papa ye sambenet anase taiko ba anase lawyer doctor bi banti wo so ko pebi so we use yama ni yanse yetima frew no kro social media no ho entertain but so ni ho na unni phone ni bi na nko na wo waso mi bia Asabee de na chen wi enti ye fie di Asabee ye first thing I catch us the creative wo yo ba wo na wo yo ba na wo pie na wo anhwe wati na wo kona ne kokofe kwa bi ko ya yi na ko bukam na se wo fu hono a bra wo bebre no yes wo ba na wo wia bere hwa koda no ni asem no bra wo bebre no menana na ye adwe ye sha asese ye bekọ SS ose kwabra muko school kura na mo makwan ya mo ba mo kwa afuo mo yeah enti school na wo se mo kọ ana me ye nkakra de aboa amamo atimi akọ enti no se oyire wo ho de a wo de pen be didi ba se wa anyire wo ho a wo be sa be fa wo na o de seka na kyerɛw aso wo be sa be fa because oni option ya Asabee me say na wo kodi pa akra mbu na wo kodi pa kakra de akọ school ngambu pa na wo kodi no ye tu fo se hwa ho si yi pa na o go emu bi wo kọ school ba wa pon be tu no wo kọ gire ma oko peska adecha de be ko school edu weekends a wa fefo eko classes na omo no teacher ni yama na be ye tua de ka be 1000 na man 2000 na o te classroom e se on de onko sua de no wo nya kwan kwatan classroom go sua de o da bi o wo de se ko peka kra o de be do to na monday do da what media ko school ta ale nya ko pambi me man ko Saturday classes da o na me ko peden o ko peden because one, first of all, sika crowd ye dey register no nyi. Yes. Secondly,
what one company we can need no person Friday do that. What make go deep Saturday Sunday. Na Monday do that when you dey to go school for the week. And you know classroom classes are some kind new adwin mu. And you mu bi obi wa school bi wa am pon be 1:30. You see at number 4. Yeah, be that. Because I time no yam lefi na dey say we go deep pass na be sana go school the next day. So be no kan kire. And you know Asabee here be a free ban there. The catch us a catch. If fear one months and come out no. Be Kokobo. I shall hear the warning. So that be a friendly and 2 1 year in a year. Debbie. Also, they don't say, or say, I told him, I said, I Robert I refuse, I say. I'm Bassa will be feet. And the whoop your bontreno, who goes screw, so who sans you or Bullamo. Pipe, you will be in a pipe, you won't pipe, pipes if you are. Or solid, I know could I look at Buzo could I land near hand. Off school bar, bucket, no. Okobe pint, Okabanani, Okobe sis. Uncle Nanya, my uncle, who we have for forces so. And you know, that is the word. Oh, Wama Bushiani in our and you know, there is no exception to all quiet cats or secretary. Show we you are not out to know to tunga crack, and found compare Obiba. Send the Paconia and one where we're down for. Now, at a point, I say, what the idea be fear, not or share idea any value now. What Unyan hen? Yes, Unyan hen. Ah, your fear and come back, yan sat at the pa. Tio, and do the Atadia and the board de bar. Ah, me many fee. Equas in an enemy who say me, no Fabiana, me will be as a suit. Yes, top and down. Yes, said I can't. Maza, and then you, and Jim Rabbi, no Fabi, we are no more shining suit. I say, ah, and the number to me, I told you to a mamma of Asana. Leave the back behind. Missy, Asa, we got all my car was in. Hey, my young could be near primary. Honestly, now, a job to the bad now, yes, sir. And see, Debbie, Akurina, or boss school, they did the matter, gone. And then we were close to the movie. Meaning. And then I for money. So be a ton of Diana. What generation? So no after us. We are from what's good? I feel about 1 week. Yes, I come about Asabee. A granino or tono or tocos you have to so. No, toy. 1 week. And I go focus. When yes, a bazaar we begin to investigate you. A Greek minister, the following bizarre. I did say in the following week, Monday, you buy a name school was a Nifika. Obiase, I know what one day what said the idea because lifestyle now almost our week. Yes. Obianu ojiri se ye fie kasa ba ko ne se unya sika sie bi. Yes, what you say enti se wanya sika na ebia wakoto mo no atokoko aka ho hey wanya sika na wudi wanum you know the exaggeration. Yes, ore metie kwa me ya so mpai. Yes, ma menko ya mfuna bia me da ebia ka kese bi ebia V8. Yes, tundura. Yes, ana se yes enkofo ka ya ma mbebu sam se unya sika wo ana ade akotoka because the fear there no obusa no wanya answer to be man now this kind of man this kind of poor man because ai nti ono no ai when one sem now no ya can minute sem onya apply ko tell papa 50,000 more 17 years. Yes, papa no so musa akora so onya sales kan onya more and oje ye but me ma and papa obesa pamon sika no nya ne he obekwa hwehwe ba bia wonya sika no so won side wako enti jisa wo kwatsera no say ma mi na de che wa na say anase minya gold wo fom na me kwase saaye na me de sika si yeah ye ni ye rough what do kwa you busa because omu se bia ofi ba na bia wonya ye na de wa man komo na ye interesting ni se bia o ma me no on person wonya sika wo but person hu se kwampa so na afo aso na fe. Yes. I have busua ben tete. Onza busua bi wo kura fun bi aye misao. Wo shampaboa bi aye misao. Wo shatade bi aye misao. But busua bi wo no mo wo pie ya aye ba busao. Yes. Safun we wunya ne. Yes. All of a sudden we live lifestyle. Yes. Big mind bi na. Yes. Debi. Atoka bi. Na wo dam. Yes, me ma me bon person me sika. Yes. But
Obaso ohu say sika no manya na kwan papa so nyese bia so you own accountability to your own life. Yes. Wa bra bono. Yes. E won say wo bu ho akonta e mani hunu say e kwan we so na mfa ya menya sika because ma minim say mekasa radio so nko a wonin say radio sika de ensome mpo entofu e enti say menya sika ma no bebre a me bai he begin to read. She will begin to. Yes. What has read meanings to? Yes. And you say obi on po say move. Yes. But obata bia benya na ne ba yeye. But ni fie ho no. Onu ni fie ho no. Debi. And Asabee, you catch us a crack hwe yie. Wa hwe yie. Enkomo ni interest yo. Interesting. Kana nyansa ne wo. You can go for you. You say, tie so na minimo. You 21 da. Kana nyansa wo tie ha. Wo tie ha oni problem. Fie ka se da ho no. Yes. Ye fie sempanyifo di nkomo na wa akola keto awote ho. Ni search bet kale wa so mama. Enti aka me wo panyifo di nkomo ho na akwata baby. Ye frewa no. Na obeka bi. Ye fie sa na tie. Se me na nate ho na ne nanfofo abona mu di am konkonsa na wo. Yes. Wote ho. Yes. Krati pie kodi agro. Na ukura ma ne nka wo. Se wa no ka bunu mustabi o. Wa ne nka. Obone oha owani bi o de hwe. Se omo wani bi. No ha na ni ba, ha na ni sei. Yes. No one said there be red line aso. Be bia ko ne de. There be e was so pie. No asole akọ. Wow. Krati kodi agro. That's right. On pese asem be pie na ne nanfofo ni de ko je se na ye kakra na oba no kompo ye dey. Ete ho. E bia na omo ngui na akoka no ba bi kwa mpo. Enti wo sign wuti wo ho. Yes. Enti ahweyi kasa ne de ye ka kire wa Asabee aye very good. Enti ye de ye ka kire se krate hweyi adwuma na wokosua ahweyi school na wokọ ahweyi o da na wo de fa ba bi kofie ne ne mafo na wasese ne mo left and right na be 3 feet ye ka jo se hwe ho na nwunu wubuo hwe ho na nwunu odiduru wa na obus odiduru wa hwe ho na nwunu wubuo o ma madam funi se ya wo na ka so wo yo so madam no mu wi ya no obrani ni ko mo dem ai no wa jire watali we ya wakofa we ya wakofa no wubetimi abobra wubetimi ba we wubetimi abobra unim krofo a wubetimi ba fa ho ka ei wode adwini bi tu tirim se oba no o kansamo na appearance ne kwampo no enye oba wubetimi de agwo obra bo en Asabee bebrebe no kure o kansamo bebrebe no kure do o kansamo utu mi no man but first appearance account na oba wo wase ho ye de ko tia na Asabee o mo wure wa send 5 feet left and right watali e se wo onofu egu abontene what's a skirt no reasonable parent and na ontu ni bana for say wo sa ba we onya ba o so ware o kansamo nti upia me fie kasa ba ko ye ni di ntu bi nwo dabi na me ma me nkwa na ye ni di ntu bi nwo me ma me nkwa na se ofi school ba wo we say untu we ni nkwa foma unika nkwa foma o say normally ye ko school na pa na kaka sem kama ba wo ba fie na wo ba fie na yayi na da ni yo na bana ane tutugu super ko ba say what photo akofom ho na so traba ko no waje na akotena o se hwa ho so yie on pese obi benya adwempo bia ba afa na ba no se akora yiko akora bone because obi nya adwene bi sa afa ho a ebia sa nipa no enam so benya moa okọ nipa no ho on pese okọ no bebere ni aka se oh ba yiko na so wode ni asem besi ewia ho ni aka se oh bo we because se ni wo se yi ni tinti ebia na ho nte sa akola we ni kasa je de okasa panyini ho a na odi atam ye fie unya bisa Asabee ni nyina na ye say sika de bi ni ho but esema ye beka o de bobra de Asabee ye beka kire enti ye bosome so na ye wan sidia we know how to use it and so ya ye be kire kom wani mmiri wo bi de opem sa bosome foforo ne be sanete opem sa bosome foforo no sanete enti some of us yes we have been trained What's that? Obi wa ya yen omo. Ndi kasa na wo fie wo no ba ko ne se muani so de owo. Yes. Muani so de owo. Me ko madam fo bi wo. Kasa ba ko wo fie wo se bre nenya. Yes. Bre nenya. Yes. Kasa ba ko ne se mfari adwuma. Dabi. Adwuma bi e be mo asika bia. De nya ne se onko bokro no. Dabi. There say aye legit work ya. Wo ya obi anoka. Awiai me ne atiefo bedi nkomo na ya bisa se kasa bai ane wo ufie
Kasabee ana wo fie Kasabee ana free nkura brem watie wo fie na yeni nkomo wunyini no Kasabee na wo fie brenanya o ni aka ne sa akere o brenya ni aka akere brenya yes otifako na ma be say ma na ya ka akere o ya busa say unya ska wanya say ma me ska ma ani bre da wo wu afa na am say ni ya busa say ska no ka na unya ska no ko to ya say ma na me ska ma me ni obi di ona for you go broni no me ni broni bi di nkomo na wo de ma ona no yo wakasi nsifia bi zo fa nkomo na efikura betimi aka no mu betimi aka na nya mi fie dabi ti unya ban ma ne na ye hwe na yesemu na obi no bedi wati me obotimo nya case wo me bra be ka kire wo se ukonyum obi a obetimi adu achi eno akwaje nyinsen no because kwaje ba anya on na ebehwe wo na abehwe wade na me se o se ye de krono eto so na se ono a hwe ni mu no ohunu se ni nua no nyo na abetimi afa wonte saa obedi wachi ye obi eka asem bi to so na ye obetimi adu achi bete pa se posi abechi se wi na obi wo fie ye nya sika mfa ni nko school no atam sika so di bebeli wi ni uza sabi kasa free fie ho ba ni nyina ye kokobo ba ye ofie bi wo ha uza ye ofie bi wo ha so bi di asem ka to so a yes ye hwe asem no me ba we de won't be nye ka bibi kire o but ye wade bi wo ha ko nie wo no na fa ye munya me nana say di uduru ho no mo abonse se ona na na ebe hia no so mfa no na ye pam ono no ka cho se sa unya ye na no ono ho no kusu ache so onim inspector onim district commander and onim ho obia me ka say nipa na ono nya kesi bi ko ye ma so twefo na and wadi kan so aka kire se wanim ni wachi bi ni ho eti no ukoye na to fa ho dia asa awia ye hwe kasa ahodo e won krofo afie yes na ye hwe the impact bia kasa we na wo mi fie o enti me se me ko bi fie na mama bra body ngete o ka chene ba ne se o ka o di atame akola ne ade na o di akola atame akola ka tu o 6 years 3 years oni nkola we kasa na o di o matam o wati ba afa ba twa to but o di na atame no ensam na ho kan e to akola ntrim yes o panyin bi ka asema o fa ne se no so di panyin atam enti ye nhwe kasa ahodo a e won krofo fie omudi anyigina omudi bobra mese kasa e wo fie no eno nkoa be hye wo battery dene ama wo pia because ya gajo say wo kɔ no wo beba na wo fa asem afa dan na wo wachi no endi me wonin say me pia free kumase na maba sunwane ana me to madwini mu say because man pia kura o ana mo fa se panyini ko da adanim tie da bi mampie me yes me pie na 2017 yes me mfiri kuma se me basunwa na ehwa enti me boss me ya na mka chese papa da no ya ji o enti kwa mi koi enya de se me kwa you know a generational thing ane da ho na me wo fa bi na da mo otu batasa wo kwankan wo no kura do enya ba adwuma no kwa na enye competent ni koyo okodipa bo otu ya na meje ho fa hwa ye ka enji wo fa ebi onu mu a obeba fi age se yie oba no abeda me nchen ade chi ya no okwo eda no because who say ayeka ontimi ma ho me fa na je metna ho ontimi fa na yire metna edi ayeka so me so the same thing me free mu a na wo fa ase me wo fa ase we ne so me dini go so adwuma won kra wo kwa na ni nua no mo nketo so abe ye ka wo enti unim sana ade ne ti enti ye mfa mpa no dabi won fa hwe kwata ade no bag me enti unim me kwana no eno ana mbo me tirimu po se ba me basunwani me kwakura na nna bia ye nsra ba sa me ko akotena na mo je adwumaden wo ha because wonni adibeta wo ko ba say no na sha me de ma me nya sika me top plot yes me ye di kakra bia me nya bia me si dan no obi ante ase
woni sika wo se wo si dan me si ya me si dan because onya so me nya ma dwen se me kɔ na ma kɔ pre dan biem enti me boss me hia na me se papa me ka kyerɛ wo se me de me nkɔ nsa amansa pan me nkɔ se ne ma anya hwe kora ne na ma bɔ ma bra bɔ ni nyina wo sunya no ma wie o hia so ne beneza enti sana me fie kasa na sana ti wo kɔ na no obi yɛ dai ba wo kɔ na no obi enti wo nkɔ nsa amafie ho enti anu nko asa o matiri den ana wonim ya ka kyerɛ o sɛ busua wo kɔ na bi ni fie enti men nkɔ nkɔhwɛ sɛ busua ni bi bɛ fra sɛ bɛgye teku ana asɛmpoa ɛbɛgye kɔ bɔbra wo na mmom wo deɛ ne sɛ yɛse kɔyɛ adwuma na fa bi bɛboa fie enti wo kɔ a wadwene ɛsa wɔ w'akyi because wonim sɛ yɛfrɛ wɔ fie bi a enti menya ho fie kɔɔ biara na menhwɛ mbotom because kɔɔ no a ɛba no ɛka yɛni nkɔmmɔ yɛni fie nkɔmmɔ wate kasa bɛn na ɛwɔ fie awurade nyame nyɛ bɛte wo 0543989989 na minim o na minim 989989 ɛna 0247989989 0543989989 0247989989 na Asabee me ba jina so mam me ba na ya bedi nkɔmmɔ na hey ya Asabee hello Hello. good afternoon Afternoon, yeah. no bato apomoko Oh, I'm from the experience in Yakopa Hodinti. Any Mama Ifia, Evangelist Mama Ifia Hodinti. Heritage, Mama. that's right ai yɛni nkɔmmɔ Mama Kutayamu. papa yɛni nkɔmmɔ Ayasamo. ufie kasa ni bi ne deɛ yɛni nkɔmmɔ Asaba kind of last away now, Makai. Tama na ye brano de ye nya obi a o. Aso na utimi nya wo faase ma wo faase twifo frɛw. Dabi ɛyɛ ofie kasa o. Ɛyɛ ofie kasa. Masa. Yaso wani bi wachi ni bi. Edu kwa kai fie. Hwɛ. Hey, na nu ntina ye no na de tama na ye bra na fie ni wa na. Hwɛ. Dabi o. Yesi wo bra ne wa wabɔ. Enti yaka no na de atu tirim. Na sata ma kora no wa brabo be na wa modin be na wa de bo abrabo. Bra, jai. Ye mo si mu ntamo. Eso ne. E go so. Yes. Ko da so ni nan so to. Eso si that go so. Sama ye nketin so iti be. Hey, ba wo fie kasa ntien sha okura se kofie o. Na ko no ho na. Ho aboje ase na wo ko di. Ni asam no. No ni asam. No. Hey, eso ne obetimi twi fon frɛ. Yeah. O ma me nua timi twi fon frɛ. Eh, kwa bana na de wa ma me say ya bi buada o. Ai. Yeah. Bet ni nyina na Asabee Nyankopɔn ni mo nyam hye. That's right. Tina na me tie mama. Na makoma tom yam save from. Me da say. Asabee me so me de no no. Okay, me da say. Hello. Hello. Yes, sir. Good afternoon. Afternoon, Asabee. Na pomoko. Yami adum na so. Kristo nti ye ho ye pa o. Ye de yami ase. Ye fie kasa ahodo bi ne ye bobo hu no. Oh. Ebi na wo bosu. De titino ye de fie kasa ne hwɛ yi. Hwɛ won saye. Do saye. Because wanim ni wachi ebi ni ho. Kra. Nti wunya asɛm a umfa mafie. That's right. So saye. Ye to sumienu. Fon setia no na fa o mu maso na nsu bi mfiri ho no mangugu fom. That's right. Sam fifiri. Eya sakso. Afi die to sumiensa. Entena ma ho. That's right. Fi pa so mbehunu se wo no o bemma. Ana brante wo hye matem na mo bonkomo. Ndi sada no o beti wo samia. That's right. Ana se wo ya baya
na baabi a mmarima eti hɔ no mu bɔ nkɔmmɔ no na wo abaayaa na wakɔhyɛ wɔ mo ntɛm a wotie that's right ne ɛwɔ funama no nti ama abrabɔ no saa mmerɛ no na yɛtumi hunu sɛ asɛ yɛ papa no mo mpɛ yɛ asɛm nso akyire fa ahodeɛ baeɛ a nketewa no ɔmaba akyire no ɛfa biribiara bɔ ɔmo bo no ɔmo tumi tena baabi a bɔ nkɔmmɔ obiara tumi to ɔmo fuma no yɛyie no sɛ nnɛ wohwɛ ɔmo abrabɔ a wotumi no sɛ yes mpanimfoɔ ɔmo nim biribi na wiase deɛ asɛm nyinaa yɛka na nipa hunama no ɔwofie wotwa w'ani na sɛ ntwa deɛ a hwɛ yi a wobɛka sɛ nyame a mmɔ wo yie na yɛfie kasa no nyinaa so yɛ afutusɛm o ɛnyɛ sɛm ketewa because mesi yɛ power pampam ne yɛhyɛ wo dene ɛnyɛ sɛ anka most of us yɛbɔ bra no mu yɛ den kakra bi a yɛbɛsa akɔ fie o but wo kasa no wokɔ fie no kasa no a yɛka ne fie ansa na wopie no hwee nka wo sɛ sɛ akɔ fie wobɛkɔ fie no gye sɛ wonim sɛ biribi ɛka wo kɔ na mmom wo nsa pan paa deɛ a wobɛkɔ akɔtua abusua wo fie fotua de ma no wokɔsua deɛ abrabɔ bɛn na wode kɔbɔɔyɛ wode yɛ adwuma anaa woamfa yɛ adwuma deɛ wokɔɔyɛ no wokɔtena hɔ anaa wada na yɛkora no kyɛ sɛ wobaa yɛ nansiw yi a wokɔ a yɛ mo akonnwa ntena so o because wode biribi baa yɛ aneɛ soso ɔhene ne yɛma akonnwa atena so ne yɛbusa akwan so na deɛ na ade baeɛ a yɛmɛbusa akwan so na wo sapan na abɛtena fie sɛ yɛmfa dansɛ nsi dwa so na didi dabi asɛm ato meda ase wei dɛ ma mefa fie yɛ a medama yɛfie nkɔmmɔ ade o masa pekeni edi nkɔmmɔ hello Asare. Yes sir nana Good afternoon. Afternoon apom Ya no na dia dia asɛm aba. yɛfie nkɔmmɔ no hwɛ asɛm emi nkɔmmɔ ɛnyɛ bɛtɛ o after over what the plan and into school back. After how the war amount and I am one. One banana come you are there. Kuno and one and the one. What do you see pepe? Yeah. The face. Over papa swap it. Now what about the war? You are from school no. One and another name is the whole crown one. Aye. Amen. That's it. Yeah, fear now. Who ya? You won't say Bema would be my ground. Near ya busa say, ya catcher said, ya woye no. You now, Okonyamua, a bay in any school, no imbako. Our dear, yes, our dear new school, not where imbako. Did ya open na wafa enti sɛ awadeɛ na wopɛ deɛ a ne wakɔnyem obi de naba na sɛ yɛ na sɛ ɛyɛ ampo na sɛ ɛyɛ schools so na apɛ deɛ a na ne wahwem na wakɔ school no wate ase na wamfa awɔ ho nsɛnsɛm bia so so anyɛ dɛ ama saa na teɛ hello good afternoon na pombo ko senior nyame ado yɛ dɛ Nyankopɔn ase ɛyɛ na yɛ de yɛ no ne maame ɛtɛ ɛbɛ ma de kuta yɛ afe ne ti sɛ afitwam na sɛ wo dia na wahwɛ isan sɛ ayi bɔnɛ kɔrɛ wia ya afɔ kana sɛ ɛyɛ pankitwa na wia ya ɛbɛ dua na ɛbɛ na bɔ sɛ ahɔ kɛde ti okay na ife afi kɔrɛ sɛ ho sɛ na sɛ wɔde wɔn abrabu ne yi ndi ɛyɛ kam okay me da se senior
Okay. Number 0543989989 0247989989. Me ba sisi ai. Me da say enye easy o. Enye easy kra na yes abrabọ no me say wanti ase a sɛ woyɛ obi a woyɛ obi a wo ani da hɔ de a wo wote nneɛma ase wote nneɛma ase ɛnɛ na mepɛ sɛ wankasa usua deɛ ɛde free ɛyɛ abrabɔ no nsɛm bi a wote no wɔ fie no na mepɛ sɛ wote nsɛm no bi ase ɛde efiri hɔ no na biribi atimi ɛyɛ kama paa ɛde ɛma maame nkɔnkɔdi nkɔmɔ mene roy travels ɛni nkɔmɔ ɛwɔ hɔ nom na ɛmra na yɛnhwɛ akwantuo ho nsɛm nyinaa ɛyɛ roy foɔ ɛna ɛde yɛn etu kwan ama yɛn nso so yɛhunu akwantuo so ɛmfa soɔ a ɛnya asɛm ketewa koraa ba akwantuo mu nsɛm a ɔmo akowe dare mu pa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  a ɛnya asɛm ketewa koraa bra mepakyɛw mahan na apombɔkɔ yɛda nyankopɔn ase na redfoɔ biribiara deda akwam biribiara deda n'akwam pɛpɛɛpɛ fantastic sese deɛ yɛse nkurɔfoɔ a ɛnam so de ɛkɔ Canada ɛnyɛ asɛm ketewa yɛse mo de bi mo school deɛ yɛse obi pɛ so ɔkɔ school wɔ Canada aburokyire kuro biara so deɛ nya sɛ nipa no omiti all the requirements no ane sɛ mo yɛ ya pa na mo de ne nsene ɛho nsɛm no ɛte sɛ ɔbɛn kɛsɛ no korɛ yɛse yɛ hɔnom deɛ wopɛ Canada kɔ wopɛ UK wopɛ US ana Schengen countries na usan road travels ho de ya na wokɔ akɔ yɛse yɛ fa de Canada yɛ student visa okay and yɛ visit visa student visa and yɛ visit visa ɛwɔ yɛse yɛ hɔnom obi wɔ hɔnom ɔpɛ sɛ ɔkɔ aburokyire kɔsua deɛ obi wɔ hɔnom koraa na ɔni bi wɔ hɔnom bi a watry a ɔpɛ sɛ ɔkɔ ebi a na nyɛ onya kwan bɛfa so ɔbɛfa so kɔ yɛwɔ kwan bɛfa so de bɛkɔ akɔdu hɔnom okay so bi pɛ student visa paa deɛ a ɛne yɛn fa number yɛ de ba bɛto dwa ɛyɛ Canada no so bi pɛ student visa ɛwɔ Canada deɛ student visa ɛwɔ Canada okay number yɛ de ba bɛto dwa wɔn ma na ho ne ha na wɔn fa number yɛ okay 0550 85 23 79 0550 85 23 79 and you have visit visa and so on. And once I visit visa, it depends on the validity of your passport. No, I don't know maybe issue visa. The amount it is a visa. No, so passport. No, I have 10 years. I'm a visa for 10 years. Yeah, I see any fail. The dependent partners office be on your bench. Say, I want to say, anybody, born man, as I for into born ma or Casata, maybe as an house or here. The Panabaya or say, or my any Panabaya. Any need this kind of joint account. You didn't visa man who send the passport in your visa and boom. You need no Kwaku, no, they are brave. And you UK, and so you can see your visit. Okay. And your student visa. And your sons care worker, another health worker visas, and direct employment, healthcare assistant, nurses, even independent credits are food in not or any degree, and not be a tertiary certificate via or Horma. You bet me assistant. Near Manaqua could do UK or Manaqua, I know a work permit, and yes, be a day, I be a cocoa no good or cobraby be a Udua who can arrest them from straightforward. And he also Onishi or no certificate, but Unyabaka Koyajum or not Umbra. Okay, as workers yes, only dependent. And so Horma, you didn't wear attached to Ubia. Next, near Nasibia, Ubia, when your head worker with the libido.
no ni na ko ndi oduru ho ma ono e free range adwuma bi o peso ye bia no obetumi aye ana obi won so bia wanya invitation bi a person dey assist na e boa na e give visa na so man so a omra road travels e be boa na ya de visa na dey man clean obi be bisa sa road travels mo kira kwan e wo fa hen opese ono atu anamon na obehu mu office enim ne ade na oni wudili a mo kira kwan no hen what of is the kira kwan ya kwan kra ye wo Kumasi okay Kumasi tapo 3 months okay opposite Ecobank ho ma ndini pa duru Kumasi tafo anato do duru Kumasi no to si KTA ofaka so o 3 months unu 3 months on ka so be si Ecobank na ni mu ho ma Ecobank na o kwa ho pe o si ho ma on friend number ya di betu ya ba betu ya ba friend na be se ko office ne ne di nkuta hu die bia ese ni di bia ni bi di san enkomo no okay number ni 0550 0550 85 23 79 0550 85 23 79 we air right travel for a number omodi edi dwuma no enti se si angasa de na ben hyehyehye pa obi peso kwose si ai de na ben hyehyehye ay Canada Canada ni UK de ben hyehyehye mena me ka no tiro na no obi eba pa obi se ni botomu ebe ya de ai aya mo jisika ni nyina anasa mo ya ne sai negotiations wo ya se no ye wo mini aha se nipa ne ba na se bi okura sika no but on GND aha o pese eva no ye di sika ye mana ye ti ase ne di sika ye ayama no ye ma ne se sika ne kura ni na ye charge no ye ni na de be kwa koto bank ma ye hu se o di sika ni na koto bank because ye di sika ko ya at the end of the day no yes abe kasika no okay bag bi e nipa na pebia no ye ni na be ko ye kwa joint account with standing order okay ye di se ye di anje visa na ma wa ebia ma ebia in fact 2 months ye di anje visa na ma wa bra ani se no monfa menye agent 9 ya jisika na muji sika na mo de ato me account because nkrofo gi medicine kazopi enti moji a na mo de ato account ade ba ko ewo mkura ni mo ne to account aha ko bi wo ho na to ba be ti uso na se use charge na e be do betu metu test carry na e fe ko yen so test no do on family o okay yen suro okay e to do for first carry mro aha ye wie visa ni wie no hu te ne visa ni a ye de visa ye de passport ne bre wani a be ji scan mu ma free wo ho no okay ani e first option no okay ani o so obi wo ho no ma test carry na eni ni ho but sa price na ye born no ebia after bia se visa ni ready ko se visa ni ready no betimi atua ono obefa ne documentation ni visa fee pe visa ni ready a no the amount na kai no ade abre okay eno afa ne ya se ye ono yen kan se bia first kan mu half bre ana se bia first kan na abre ni emfa ne da bi yenye ne sa because adwuma ne yekoya ma no kwa se agi uskani na free hono okay so you ofa o ho adwuma ana to wa kura document no kura na bia be ya free hono na untua ska bia mai visa ni jama ya jima wa ni a charge wona de charges no abre no abejo visa tiawa okay enti eba ne se obi wo honom ono de nani gya kwantuo mu ba woni ne ho hwe ya nde mu betimi a de aboa no ye betimi aboa no ono de hia so oni passport kura o mra ya so ye be set o mra ya so ye be ni na bi dia ma ni aboa na mo na tukan okay enti de wonyi mu nie ne de omra na onfa ni sika emame na mu hu se odi ni sika amame sika no amawo na mo mapia to so na chese maye amano mu ye wi a na mo de passport visa na breme no ono so age no visa na mezo so matam sika ndi amamo sa na mo pe me ba cho tiawa ana asunyanfo ato adi nti ya wie number no ebiem na omoni wo eni nkomo na afi de ya number ni 0550 0550 85 23 79 0550 85 23 79 79
we aye Royd Travels Sunyan Kumase Tafoma 3 Ecobank animu hwa eno mune no muni Ecobank na di hwa animu meboa okay yada ase nyame ya adomo a yebesa nso adi nkomo biem e de afa akwantu ho nsem ne nyina ho nyame onsu apa okay abusa ne Roy Travels and kodi enkomo no mame na me homra tew me ba ya pe na afi de ya toa so na ya wi e de ama Utie Sompa. You wanted more international channels. You needed More fun. and you definitely asked for more Premier League. And we listened. Introducing GoTV Super Plus, the newest GoTV package with all the channels of GoTV Super Plus, the dedicated Super Sport Premier League channel, that's wonderful. international favorites, and Disney Channel for the kids. Get or upgrade to GoTV Super Plus for non-stop Premier League action today. GoTV, love it. You wanted More international channels. udika zo piachia enti Vodafone a good network enya asem keto mu odesine network bia tie meka asem bia kyerɛw Vodafone na wo wato credit a wa use awie no na ya sign de o credit na wato ya na mu 20% na ya de ayedai ya sa return e de amount na beda o cash wallet ne so na wasai wutimi de ye de wupa bia wutimi de ye Vodafone omozo ye na pa na edem what wedi me pacho tie Vodafone o se further together me pacho manchifo anade aba omuni CBL no na producers of manchi biscuit na omo manchi anytime cracker manchi ginger biscuit and omo manchi digestive biscuit manchi milk crunch, manchi milk shortcake biscuit, and yes, our manchi jam biscuit. Kama dewu, a man for enjoy. What we are just say, I know dangasa, de. When you drink a can where we and no pa, would the tea, and on that what we just say, style bia or pese, we really biano, ube fili. Me pato ye per distributors, retail distributors. What the abe answer the phone a fraying. Nani enim komo se o mi wo brekum mi wo tachima mi wo doma mi wo sunyane mi wo ebi agwo so mi wo bechem mi wo dua nkwanta mi ba cho mi pese mi je niam ni bi na pese mi je biscuit na bi na mi distribute mi wo stores bebre wo kromia na mi distribute omo se frɛ wo mo number na 0244 856 141 0244 856 141 Bahaba Center waseme nkancho se dompamu yade nyina yeba dompamu yade nyina yeba enti afabra beda de waguo no na wotwa Sompa 98.9 bana chese oye adwuma de abo nipa eba ni se dompamu asem we telani otrasia wachibramu me pa cho driver ni otrasia usisi enom ne ade fani nyina akodan ba me pa cho ba se me nkancho se wuni mo bi a akom yade da ne so anase oni mo bi a sa nipa no ono de awadwi mu ha kakra oto anu kasa no osresere bomoden na ene ba enkodi nkomo e wo sunyane magazine baby a ebede Unity Presby aso no wona na freba our number we so 0244 988004 0244 988004 na ene no eni enkomo ewo ho miso fruit drink eni ni 5G mixer drink kama papa me ba to miso no ya no de
aja say yanum na ye ne ayate de ewe yanum me pa cho mo na benya fa bi ka ho de wu benya bia aduane bia wu de bia wu hia mizo eye fruit drink ye won mango ye won mixed fruit and afen so ye won pineapple ne watermelon ni nyina ewo ho ye number ni ne 0246 270 221 0246 270 221 eno ye number ofre ya do so po nyina ye de ba ma ba bi eton drinks bia no so ubenya bi na etumi aboa papa Kuzuni Enterprise men kan jo say ono anaye distributors of comfy baby diapers, comfy baby wipes, and also comfy adult diapers. Me ba cha wo Turkish sunflower oil. Ni nyina Kuzuni. Wo perfume papa yusu okromia Kuzuni. O Sunyani Newtown, the number is 0243 432 666 0243 432 666. Oh, then tackle the Casamin can Joseph as soon as some never down no more. Brefia beton near Mao. Brefia na ebeton o niema. Oton niema wo fia ha yeto. Enti, odia oti abonten bra na minka to kakra bi. What ya say minka to kakra bi na maje na ya bon niema ho dawura ma. Na eniama no eya da bia meka how to expand your business depends on you. Eya wa but then you can do business especially marketing. Wontimi nya marketing without media. Me pa cho me ka asama kire. Kafra me ka asama kire. You can do marketing without media. Enti bomoden na fa ho bra na ya no ni dwuma papa e wo fia ha. Ok Dental Clinic ese men kan kire wo se eba ne se wo se ho asem bia fabra beda no bi wo no mo ana entamo ne tete wo pese ye ne kama ne yenkeka ntua ma wo kama ye be ye ni nyina obu wo no mo a wo pese ne se ne yemfa bibi nhye onwo yemfa gold kakra bi nhye yemfa diamond bi nhye be ba nko ye ne nkwancha ba bi na nkofa problem amrawo bra na yenya ma wo obi wo nso so ana ebia kaka enom ne ade bra na yentwiti ma wo o Dental Clinic e wo sunya ne jenige south anim wo no ma abisim eho e na abehu no the number ne 020 166 0218 020 166 0218 the number no me pa cho Anatabo Ventures ese men kan cho se e ba ne se water closet papa e Anatabo na akofa de aba PWD Sunyani Newtown eho e na abehu Anatabo me pa cho tie Anatabo ewo eye PWD enhwe anim wo no mo a na WC no papa P shape S shape ni nyina ukwa ubenya bi ewo ho me pa cho omode de tare dan complete no ne ade bibia kama e de aba e Anatabo Ventures one Gentile Sanitary e na aka bom eno Gentile fo ne Chinese company ana omone Anatabo fo aka bom me pa cho number ni nie 0553 288616 0553 288616 me pa cho ZP as they say any young crop for waban and then no to one jikro na beto mo e mo do prince well ubi bia ni abro chire won ebi wo o ma ne o mo ma ne entama ye uradi jawe o to one jikro enya izo mama ngese menya message ni bia yi a kire wa zipe message kam yi ba kwa kire aha enie enye zipe message na ho no hello ima just anya some good to ono ne send the dollars yo na betom wa hasi masa na ba mobile money ni straight yo zipe uni say zipe wo download via te said wa just schedule uradi nyame mo zipe yo ebradia me pa cha be dial star 270 hash na abet dem on so bo so me na so ti e ba na say uradi nyafia mo bibi ni average mun kafra enya izo na ba ababa demo on hello hi I say you have na uni enipa ni as me send this scam on e ya pa network ni ya
Yeah, right. Unko banko. Ka we afa ni ade be ma me ni amam code bi no makọ bank ni aka chanza network nya na ho na ho. Da bi enezi penti enko bank biem. Eyo. Number Zpay o dial star 270 hash ya. Na odem MoneyGram no mo ni ade nyina na ye yi no Zpay so. Bibia dem krogen. Ene ye enko bank enko salai. Eno anu na to atwa. Me pacho ye reliable ye convenient bibia dem kama Zpay Franco Trading Enterprises se men kan kire phone papa fie laptop papa fie phone open iPhone Techno ana fe open Samsung Itel me pacho ene ho a service nyina asem ko mo ma me earpiece bia ye kama bomu sei and say that's right me ni pa bi ko to ayi Techno Phantom you know Z you need your 3Z phone everything nyame na phone da hwa nyazam enye yo na oto ade wo Franco ni wi a manager na sesa chede bebre no de aka ho hwe enye ize Franco omo ye aduma na obi ba ya na o se mete no sompa me ba be to laptop say wo de sompa di ni ko na special as a Asabee din kan wa some more packages of the map. Minipa we was at 43-inch television sa kan ho. Na Friday. Minipa ni ko fie nso odi one dance here or the command CCTV cameras. Na odi one dance here Asabee di makoba bi po. Jack, jai cameras no. Ni huni ye afede mu huni ye na am say that's right. Franco no. Omo osunya na oni kokobo na di hwe ni mu. Uduru breku nso ajetemba na omni na di hwe ni mu ko. Na kwaji di ope bia property electronics ono nso de wa ba menne ma no atwadi ye kitchen sensem ni nyina ya property ana ehwa amaye ene wasifia wie na electronics e de akwakogu opel electrical appliances de akogugu fie a bomoden na fa property ubenya freezer de use ni fie kama ana ubenya de upese ukọ use no commercial wise enso su ye benya choba for ne ade restaurant for mko pe freezer papa e wo property electronics Tony Sack Electronics property nie o se pre papa preko na honto pre papa preko na honto unya property ni product bia wawie unya ni product bia wawie e se de nkrofo kwa wo mo se ye koda na Hamilton ho on the diner Lister diner na eye brand ambassador ano no so one ton on share so be market adefo what dey ase enye izo property papa preko na honto microwave papa air conditioners all horsepowers ubenya bi me pacho property gas cooker property microwave and a property iron blender kettle rice cooker oto a wonto biem what you ase eya afebo sunyane ye ni OA bus terminal no na di hwani mu ana ukokuma senso adum be kwa akoto ye ewo ho me pacho ye number ni nie 027 326 0606 027 326 0606 ana wo pedo so pu atu afre yen number na 050 810 8337 wo pe property product bi aton afra ye no be di nkomo V22 body cream V22 cosmetics ana diaba omode V22 body cream na V22 anti-aging and face cream aba eyi wrinkles ema honam ani da ho ema honam ani ye na hana ema honam ye fe ema rede ye kama ema chese rede kasa eyi nka efri widie mu V22 body cream baby aton aduro bia ni nku baby akwa wo benya bia to ne number ni nie 050 1276028 050 1276028 your number eno no eradisha no ntenanim enchrew ahaya Sompa 98.9 medame ho aba well observation me pacho prophetic visitation no nya asam ketuo udi etie ho asam kakra meba. In this time of the year, as Asabee no mean, nyame fa na D4 so kasa en. Eno nti na Bishop Collins Nyakwa, oye founder and general overseer, World of Salvation Ministries, ahihye dwumadi aya